Bid news TV naa ɛn sisi a, nkyɛnbi a ni yɛhwɛ, ɛyɛ player fɛn no glans naa wakɔ ɛne house of folk nsɛm nsɛm a ɛɛkɔ so, nɛɛma mmɔti aseɛsɛ player no ɔne ne agent ɛyɛ UC Fala san chipser ɛkɔ togboe afɛde ɛne house of folk management ɛne board member sɛ wɔde nsɛm n'ato hɔ. Na baako a sisi a, ɛbɛtwa mu, ambɛsɛ mi de twa mu ɛmaa onuhu sɛ house ti mu no, ɛmu yɛ dɛ, na ɛmu so

na ɔne nsɛmtwerɛfuo di nkɔmɔ ne bi sa ano ɔse player no deɛ ɔm'afe player no because sa nkonfu finimfini hɔ a ɔyɛ box-to-box midfielder nkanea adeɛ a nka wɔn mo twe fa wɔn bo akyire crowns a n'omu to mi ɛhyɛ sa two goals no na aberanteɛ no nso a nso yɛ discipline ɛka discipline player bɛngyɛmnɛ futu ɛyɛ very discipline okasson gyina ha a, obi gyina mu vu obi mu vu paase bɔnaa ɔbɛ paase nti oyiã sáa player sii no wɔ ne team ne mu na ɔyɛ bi ɔpɛ nasɛm yie paa na ogu so a ɔbɔ no ho mɔden bi yɛ ase ɔbɛtumi ama player na asan ba back to akra halsifoog wɔtumi sɛ coach no ne mpanyinfoɔ redi nkɔmmu ɛwɔ somaase ne mpanyinfoɔ ɔka sɛsɛ ɔmɔfa deɛ player no apebia nfaama na ɔnsan so mbira halsifoog mbɛtumi akan si so di asɛ player no wɔ e, fie. ɔyɛ willen sɛ so bɛbɔa ma ha sofok de aka sɛ hars mpanifoɔ bɛtena sɛ ne boy, no di kɔmmɔ ne sikasɛm nipapa wkbiano ɔmatumi ase sɛ ɛnso wɔ hɔ no coach sam boad a dodoɔnaf no ɛyɛ kɔsi yesu no pɛ Boy, no asɛm bɔ no soyɛ key of ɛwɔhsofok s has yana bɛboɔ mu wɔyɛ champions league gjeni a ɔmabi guini no na coach no deɛ oni mpenifoɔ di nkɔmɔ sɛ benjamin afutu nsansombra bikɔs ɛndɛnno haas tim no inni bɔks bɔks midfielder bia even though sɛ new eddie biase yɔn bɔi etumi esi ego nanso experience a bɔi no samuel naa sorry ɛyɛ benjamin afutuwɔ no enyin bi na bɔi no ɛwɔ na kochi noa ɛfɛ no samuabodirin deɛ nene gye benjamin afutu ho onyanya nkɛnnɛ ɔka tim no ho ɛwɔ hɔ ɛnkɔmɔ ɛɛkɔ so between player no ani has mpenifoɔ deɛ bɛrita o gba biara no bed news tv kofia tenka mɛ mfɛn seɛ mu mɛ teta hɔ mɛ ehuyehuya beebi ara so mɛ de baa mu o so a sira channel no na deɛ bɛsi biara no ma w'asɔ ne ti piaa.